Na ina mpacho na de. Akufigwa na yo. Entrance. Anaima. Acho ile mseka kaka. Kasa niki. Nimse asochi na yabobo no. Ani ntina amu ayesa. Nanso me mojide ona nanom se enye den a bia be yedin. Eti ensemo ekoso ukure mu. Eti mi atena ase. Amamani age. Ahema no mu bia bedi so. Omo abreso no bibi ensi o. Me breso na hwensem esisi. Eti ya asem papa. Se na nipa beka. Ye beka se amamu no kura na mi bu kura yi no. Bibi atochema wo. Ah? Ebe tama mani age. Na me dem so. Me se mfata se me dem anu beto asem. Na so dem ka ne se nyagidi. Sa se na se utimi edin sa. So bia be tim so nyagidi ona na me. Etwa se me yedin. Ni esisi no. Ntimi ntra se ma mani nye. Wo se me ware ho. Ni ekoso no eni enyan. I promise so. Wait, mommy. Adey. Mommy. Asama to me. Adey. Edi asama na to. Mommy. Edi na ato wo. Mommy, makoshiafu. Amana manfofo nyina. Mommy. Me kra me de kwa de nka. Ami o na manfofo. Mommy. Abo. Mommy. Na fo wo shiafu onpama no. Mommy. Me pam ye na se mampam ni you na me ja hokoye. Mommy, ani me ne wo ni me. Mommy, ni me. Hey. Mommy, somebody fine. Hey, mommy. What's your crofo? Mommy. Tribel. Mommy, you boss you unyana si nyina mfuache. Mommy. Wo be shiafu e wo se wo twitwa no nyina hu se ano ne da wansa. Mommy, dia be dey zo twitwa jimi o. Wa wonim kroma. Ucho bi no ba ego kura se de wakum nipa. Isro. Whatever, mommy. Hey. Country. That's it. Near a trial, I hear feeling. And yet, you can, and then you toss me in me, and then you toss me and say, I said, at what was. You party, you see, you know. Sebi impede some penny say, "O boku sie be so, po, na se wo mpia, ye tutu bon no." Ma adwene ni me sisi ni no. Ade na wo fa wa adwene e ma no. Yen hye na hema kete se. Omo mema akonya. Enka ema akonya no, ni yenya wo hene e wo kuro bi. Ai. Yasi. Wakasem yi se ye hye no ana Yesusu hu na akire no. Yesusu hu na akire. Na okasa wo hye ne dia eno de ne bubefu. Ana onim sa. So say kasa ye hye no. Na sha ko edi se opew, wonpew. Wo se Yesusu ye na ye kan. Se una na ye bosompra ni a wo kirafase a wo so ye dai. Uchi. Amamre. Ho amane Yesusu wo ho. Na obeto amamre na ticha amamre di ko hye kono mu na obu aso a. Ene ene che so wo mpesa amamre ni be ye adwuma. Ye kan. Ye kuro yi. E ahima adwa, e ma adwa. On se di si branche bia betena so da. Ma no nka bibi nkyere wo. Nti se ye kosusu ho akire na. Ne susu ni Yesusu akire. Nye so wo kohye no. E ahima adwa. Oti aso ame no ka no. Country, je wo kan ewo mu se ya hemeda. Nanso mame kan kyerɛ sɛ enkura twa ehu ahie bi na. Emema na deda wo mama. Na sɛ wunimu a mame nkae wo mpani se enantu wo sɛ hu sɛ ayɛ kɛse akyɛn sɛ na yare ewu.
biem awia no kokodi osnane dabre honom na se emframa na sesa hu se ade esa ene yakun wi ochine yakun wi ya hweya ya tamfo eba beto ahye eso ato eso ema yekue adane amanfo ebra na akonya no eya hema adwa besid ne sabre no sa niema ya ekoso yi na enkoso yo asembe na okay osi ade na enkoso sese ene yakun wi da ha chine yakun wi da ha no sabre no se bia sa oyo nani ni ho na meka se ne wo ka no ene se yekosi de shidbante bi hene no ebo abra se bia na hima na emre ene se so wakanya no ho dia eno de ne kwa so no nka se bia samre na hima na se ni no no be ma nye oba ko na bia mame kan kire se bi mpra bia sa odwan ba emfa ho ne na ho de ne srade ye fa ne nyimu suo da ne mo odwan ba ma so ye purupuru akure de nyimu suo de okan enkosi aga ye ko ka kire na ne ye ka kire ni se nsuo eni awia ene kabuma de ma no ba yi di bia ye nya de shebante bi kan ho a wo kan se bi nyasa kwan so kasa kwan bi na watwe na dwenzi nyezo okwahye ne se ne okeka se ni me hye wo de waka mate ye kwa ne hu se ne besi aka no na mom se ye ne susu hu na won tiase a wo bende me jase kwan bia me fa so be tiase ne me fa so ama na tiase wo ko tuna na so wo ye de ena asamwa achina kwaku me so bia hye tuna na kwa brago ya so de waka mate be hu se ne besi aka no ni mo na te na me ye kuro mu so da wani nkata oda wani nkata ye se dada bodabo na uto nkwa horum e wo so peja wuti e bia na obi ba be adi ba be yo nawo agofia wadino be ba cha bra ye mina mini wadino au abutre ye wa be fi abutre you na yo wọ́n máa sọ ọba. Wọ́n ní àmpọ̀n. Wọ́n ti ní akọ akọ̀sí náà fò. A ṣe àmàfọ́ díẹ̀. A bẹ̀ ṣe mi díẹ̀. Gírẹ́bù. Wíì gírẹ́bù kúrẹ́ fúru ọdún mọ́. Wà sí máa fò. Jùlọ bẹ́ẹ̀. Dàbí. Mísírà o. Ṣé wọn ní kúrẹ́ àmpọ̀ díẹ̀? Náà fò àṣẹ. Ní màmí ní kúrò màá hìmà. Wọ́n àwọn màmí. Ẹ ní kúrò màá hìmà. Ètò mú díẹ̀ mú nyẹ mọ́ bọ́dà. Dàmí sọ ẹ̀ wáyé. Wọ́n ti ní wọn wáyé. Manimini machi mibibia ani mafuyo afu atwa no twifa me bupa asena mi dima ni sei na hye masese jirobe grabu masa manini machi nyina mahye saboda mo ese ko se no utigu ma ba fa kwa da kreti me ben na me so e ma etum se na mi gina kwa na me yesei ei we na butra sem ha ambon Hey, what no? You meet you. Asemesi, wabefi. Unko bebo mama ni nchesa na onso di aba betu. What me amba? Oba bo mama ni. Na se no. Baby. Ne o mama ho, me ko ni fie kura so no. Na ire se woni ho. Oba me. Se no hye dem ho. Oba me. Obi ana okom. En me hye no kwan so. Obi so ana okom ma no. Misro. That's one am baba ne. So wa hye no bo. O ka say. Oso ayen fom so. Kachem. Ti. Asem no. Oso a usu yen kofa bibia ama. Hey, na butre. Asem bi aba. Ene se kan e dijitwe ni fa na. Oba di. E ko fa we man ne. Bisa me no. Me ne wi o. Minim. Ma ja to ado kira wa we ni o. Na butre. We ya na di o. Na butre asem na aba. Ha! Na butre. Unu ya kumi o. Na butre. Ore kasa video. Na butre. En kasa ho pi. Ni a meta kwan. Ai be fa so be ka asem no kuma sibre. Misro pi. Sao. Abeto meni. Woni to me. Why misro. Woni to me.
Na wewe uko tona. Na me baby ato bi kwa ni baby a me nya bi ato. Ana ya mbese ono mu kasa mama ai. We na show am pai. Mo de ndi. Usi bi nya se ya mi. We na show am pai yo. We hwe am pa yo. Mo de ndi bi nyo no bia. Mo mo be ya huto We mi. na tituntum pa no mo de. Mo mo ya fe mo ndi. Nsu bi pai. Ba sina kwa wai. Nana miko. Nana mka. Wale me hu kwa na pa. Me be. Sao. Why? Ni me sina kwa. Ese wa sina kwa. Menko. Baby, me see, me no na akasa. Enye me ho na abai. Wo ba ese mampa mu. Why? Ye be kwa no. Why? Wo de manu hu da why? Munya mpono ana bekunyo. Wonu ana bekunyo. Misra. Why? Ya de mbo wa mane kwa. Baby. Misi me be fi. Da. Why? Na mka. Why? Aso. Asɛm aba. Edidi ne ono asɛm o. Asɛm aba tse de sɛ me kom nipa. Me kom ayi nyina nim. Utwa obi no ba ego na ohye obi no ba sɛ de wodi o. Na oduane wodi aduane kwana wadwene wo so. Ye dum aduane yɛ den. Me no mo ato me kom no kra sɛ aduane bi wo amedi. De yin bo apaye. Wan sheda. Na me ma me fi be. Abuano, de minhu, ne bone mamba. Me yo hima. Anya ko bit me charge. So, di no go fast and for so ansama. Oi. Badama. Di nkwan kwa na be no kakakwa. Ya me sama wan. Oi. Afibie sanyo. Afibie sanyo. Aso, abo pese nim se obi afidi for chiem. Abedi di mo before atunitu a nkokemu chi na yem kom minnim tisman so se besi nti ye duane sem efrim kra aso komtiwa kokodidi what when you ani nya ni di and so they are some for ba die when it for the makuna so nya rehye mu wo ma me mo wase Mama be me judge ma wo de didi kakra ma me aso na wo yema betwa kru so woni se me ti we me mfama ni tu ni paso nka se de wo ken ohimemu ba nka me dwenwene we ho ni manu mo ye ti ni na mo na so me kra mesraw ma me nwene na me ho kwanya be de asem wo be faso me jai su no sa enye fo na achine ti na me su do Nina wuni. Janina wuni no. Se funde ya shebi de ya so ma me beke bia no. Seo didi ma me wase. Die enkwan kura na me sakakra ma hono. Na so nya ho. So mu yo no watibia ago. Odino na ga Atiba. Odino mame mo wako. Chai. Odino. We de menso kakra wate. Hedem. Odino. Who de say? Boko. Mekana na ma. We de want to menkra. We de say bim de sempene say. Ba bia bedom asutu na ho ani nu no. Nala jasone be. Oh no, odino. Yeah. Odi ade na do afum mu. La enyo bane. Se me be ya wando ya che. Mi to wa na mse. Ma me pe bi kakra.
Yeah. Okay. Ei, I was already a come on. I don't call my issue. enti odwan fitaa otwa dua na ne man sɛ gyina so yi. Yeah. Wo de bɛyɛ me adoyɛ. Uncle, how Wo yɛ bɛrima mu. are Wo yɛ bɛrima mu. you? Me da ase bi mra biem. Yeah. Wo no wo ne bɛrima. Wo ne de wo kwasa udi kan a. Nana Jasin ye. Eh. Gay. Onimu. Onim me. Pataku. Odwane so onim pa. Onim pa. Wo sɛ wunti. Obehu. Pano ko akiri ho. Ebu no. Nada Roma. Baba ku dem. Pano ko kan. Ba na ode ne bɛɛ me. Odem. We si de he. Bɛɛ me sho. David. Mama num ye me da. That made here. Nana Jasin. Chibide ne kwa ka ho. We We si de ne hwe abobɔ ne to. And your bende. Chiame. Baya de. De hwehwɛ ni. Ai. Sɛ ɔdoma nkoma nananom dom no mutu nsɛm. Na hunu wo mpanimfoɔ. Na ɔtaayɛ waye a. Ɔsɔre ya wogu nsa odin odi kan bɔ. Ɔkɔ nkonwa so a odin. Ɛbɛyɛ den ɛna ɔmali kutu asia etu. Nana Neska Kura, the old one, uncle, I did. Ɛno krampo no yɛntam mu ne sɛ sikani. Sɛbi mprɛdia sa. Sikani a ɔkyekyere ɛtena so no ehia no. Sikani a ɔtɔ pete daa no efifi baabi wato apete bia. Nananom ɛma baabi wato apete bia ne efifi ma wate. Na ohwɛ. Nana no dam nkomo. Ɛsɛ wunim. Na yɛnkomo. Ka ne sɛ yɛhwɛ sesei. Ɛnɛ yɛkum nipa da ha. Ɛkyena yɛkum nipa da ha. Ɛkɔ so kuro bi mu. Ka hu sɛ nsuo mu na mframa hyɛ aseɛ sɛ ɛfa. Obi nka nkyɛw sɛ nsuo ba abɛtɔ. Ɛma wuremfi. Ɔsrane no kɔkɔtɔ. Na kɔkɔhwe deɛ hyɛ aseɛ sɛ wɔsesa wo nsu a mo obi nka nkyɛw sɛ sɛbi ɔsrane no atɔ. Hu sɛ adesan ayɛ den abɛn. Sɛ me kyerɛ wo sɛ mehu ne sɛ na ahinifoɔ ayɛ no mɔbɔ hye. Wɔn mo ahyehyɛ akon. Ɔmpɛ sɛ ɔmo to hyɛ yɛ so. Na ahihine agyeman. Agyeman deɛ ɔno firi sɛ bɛni firi yɛ wɛte agyeman ne nana mo. Ɛtɔkwa ɔmo ayɛ sɛ huruyɛ. Emogya mpa ɔmo tiri mu da. Madwen yɛ me sɛ agyeman na ahihine ɛna wɔahyehyɛ ntɔkwa. Eti me deɛ madwene paa deɛ mepɛ sɛ yɛkɔkɔ to hyɛ ɔmo so. Mepɛ sɛ yɛkɔ akon. No mu sɛ mɛma wɔ kuro dua mu. Anyɛ saa yɛ ɔha no ma ɔmo deɛ sikan ebedwa na anka. Na ode to me ma me no so say. De to ma me, yɛde to ma me nim. Ɛsɛ ɔmfani tinje. Nanso yɛ mpanimfo no di hu ne sɛ kɔde ne tigye a anka bɛboa yɛn. Nana, dear. Ɛgya me nso mɛka kakra. Me ma me gye a ɔmfani tinje no. Ɛfa baabi me ne ne adwene. Fancy yɛde adwene ɛna abuo sɛ kuro yi a wokan. Na hinifo. Sɛ ɔmo na ɛtɔ yɛ so wɛ. Nso danse biara ni hɔ. Enti sɛ kɔba sɛ yɛde adwene bu ne yɛdi no n'akyi ne yɛkɔyɛ ɔmo bɔne a. Sɛbi na ntwa yie. Enti ɛfa baabi no me ne me maame adwene kakra. Sɛ wo pepere wo ho kɔyɛ biribi a ɛmfata a ɛno nso ɛmmoa. Ɔde ne ho. Deɛ woka no so ebetumi awo na na me mpɛ ne nwene sɛ sɛbi mprɛdia sɛ mpani sɛ deɛ ɔne ne bɔ hyeɛ no ɔno ɛna ne di aduaba bi ho aprapere. Sɛ aduaba no sihyeɛ no so a ante antɔ wo di ma bɛte atɔ ne di. Enti nyɔne na ɛbɛtra hyeɛ na ba bɛfa wo ka sɛ wafuom sɛbi mprɛdia sɛ aduaba ate atoma wo na bɛtra kɔ ne di mu. Eti na mahadwene dem. Nana deɛ woka no nyɛ sɛ mentowase o. Metowase paa. Metowase. Na danseɛ ni hɔ. Danseɛ biara ni hɔ a ɛkyerɛ sɛ ɔmo na edi ɛsɛ nyamena asɛm. Nti woma w'ani ekɔyɛ na wokɔdi ɔmo bɔne na ɛkyerɛ wokɔhu sɛ nyɛ ɔmo a. Wɔha ho. Ɔhu sɛ sɛbi mprɛdia sɛ mpani sɛ twere no adade fidie naano no. Aboa bi ayi akyea a ɛhɔnom ɛna ɔde pɛ ne mmaa. Tie.
twere no a dade fidie na ano aboa biara so ne oyi akyea ɛhɔ ɛna ɔde kɔ ne maape nti ɛna ɛsɛ kɔ die yɛtumi esi hene ma ne yie ai yɛsi hene wɔ kuro die mu a nkuro twe ho ahyia nyinaa yɛ ho ebe yehu ɛnyɛ saa akɔ ɛte sɛ ɔhene bɛrima enni yɛ so na wɔbaa di yɛ so ne nti no yɛhu kuro yi sɛ ɛma nko ani gu ha edi sɛ bi mpere de so bi afa na fofora na ɔde eforo yɛn etumi paa ma adwene a yɛsi hene wɔ kuro die mu a ɔde no ho nke bɛboa yɛn paa ma yɛn nyɛ so yie na na gyaase odi mi ntwa no nyinaa yɛnim sɛ firi tete na nanom ɛpɛn so ebesi nnaa yɛ wɔ ha ɛyɛ mmaa ahema na di kuro so a wonim nso menim na mo hyɛ me maa no kutupa sɛ wɔn si nyini sɛ basa nana wa nana gyaase sɛ bi mo sɛ amammerɛ ne amammerɛ ɔde no ho minim de sɛnea wɔka no nanso mɛma wo mfi sɛ tete na wɔka no na obi nto nhyɛ wɔn so sɛnea ɛto hyɛ yɛn so nnɛ ɛna amammerɛ na wɔka no so no ɛka sɛ ɔpani kɔ aten ne kaa na asɛm ɔsɛ amammerɛ no ayɛ no ho te sɛ adaadaa ntoma ɔkaa so ne yɛ adwene sɛ adaadaa ntoma dɔde n'ani hwɛ no ɛne na ɔdane ɛsɛ yɛ kuro yi ɛde n'ani ahwɛ ako ɛsɛ sɛ yɛso yɛdane yɛ ho ɛyɛ mmarima ɛnyɛ saa na sɛ yɛka sɛ bi mpere duasa yɛda so ahwɛ mmaa saa a mmarima ba bɛto ahyɛ yɛ so tie ne yie nti kwaaten bɛn a wɔbu yɛ sɛ amammerɛ te sɛ adaadaa ntoma mene na ayɛ adwene ɔdane no nti amammerɛ ɛtumi dane ɛti no a yɛto ahyɛ so nnɛ yɛkum wei akyini yɛkum wei adeɛ kyɛ yɛkum wei ɛfrɛfrɛ ako nti yɛhia bɛn ma obɛdi ako anim wodeɛ ma menka ebia na wo ma menka akuro mpani nsɛm nkyerɛ wɔ pɛn a ɛnkane no meba metiri yɛ yie mba bɛtoo tetefoɔ no bɛtoo pani yɛ adoko ɛne ne yere yɛatawia pani bi na ɔte yɛfikyiri ha yɛ mo nyina nkontofoɔ no deɛ ɛbɔɔ nyina nkonto akonnwa ma awɔ mo no wɔn asɛm na mekan wɔn kyerɛ sɛ kuro ɛnkane no na wɔbaa ɛnhyɛ mpaboa sɛdeɛ hyɛ ni mpaboa hyɛ me na meka kyerɛ wo ɔbaa hyɛ a ɛyɛ akyiwadeɛ kɛseɛ tuo koraa sɛ ɔbaa woyɛ dɛ kɔhyɛ mpaboa bidi aba na ho yɛ bi na akɔ ɛn na meba no na wo sɛ odwan bi bɔ nkyerɛ wan deɛ unua bɛɛ ma na de aba bɛyɛ yɛ ayɛ o ɔde no ho ɛnɛ na wɔtwe bi ebetwa yɛ mu na mede aboa no ti bɛkɔ akɔma no nti unim ɔna de ɔbaa ne baayɛ wei so yɛ bɛrima wɔn nti wɔnim bɛyɛ bosomi na wɔmforo ɔbaa no ansa na deɛ ɔka no yɛayɛ wae yɛdi mpani nkɔmmɔ wae ɛnso ɛnɛ hwɛ ebi ne sɛ obi di aba ɛhyɛ mpaboa a ɔde wawu kwe adane nane na ɔnsɛ no deɛ ne ahenni nsɛm no ɛyɛ yi kakra sɛ nana no tumi fufutɔ ne yɛde kosua ɛhyɛ mma bosom di a ɛnyɛ ɔnwanwa sɛ fon no nso bɛdi paa no ne nyina de nɛteɛ na ayɛ sɛ nnɛ mma atumi ahyɛ mpaboa a ɛdeɛ na si kwan sɛ yɛntumi nsi hene ma ne nyɛ wie